What can be a picture? No, just a picture. Evangelist Augustine K. Chum. Minim ebia me no, but me te who said last Wednesday. Serious. Yes, me te who said last Wednesday. Me very a man with full of life. Yes. 43-year-old. Yeah, 43. The year is 42. Na year is a lawyer. Augustine Ayachum. Aye. Akoma na what can my accident no now you compare the two. A very serious one. Very just terrible. Terrible. Say ma. Yes. And this is it. And then one more share on Facebook page. There is the scene. Oh, the can Aye. Share. Now, we me the way it's because we are me fracra eba. Okay. Now, Ghana, a quine fifi cast more than 4. And I block. I say I block quine no be a general wash. You for why? We no do commercial review. Almost accident we see work on. Akoma FM. Me say sa kono area ho no. Car no wo kwa ejina kwa fifi. I say go crowd no warning sign. No table for her. Na sebi pa. Obi ne yire. Obi ne yire. So for the yire lawyer. Na kofi said e ka no esia momo na kwete say tete na ye tonto ka ekonko ka no. Ana kana si amwamwa pa o damaged beyond control and repair. As I said that the bone abubo ka ne so ama aye tra amwamwa say aposifo no a omugina ka ne ho no MTT for no omugina o say omukra na age omo say but anyway winim I always say be SC what TEPA na yam pick information hasem no ayro ho me tie ye chese me ngindi me I don't believe it but you say esi ampa na mamene kwasi nyameche eni nkobo be me na haya Akoma 87.9 FM Kovia Santini ede enwanwasem na esi wotepa esi kuro ni nyina bonyenye sisi abena wo kasei de na esi la no pa ana tete empiri free atobra boy bi na break na bro Abrechi akwawi na bro. Akwawi na bro. Enti awa no follow abrechi ni ko akura ba akwa se. Okay. Okoya na akura no ni wona yire pemfo ana na ewo ho. Awa no twe se ka ko pemfo so. Etwa ni ti. E pa ni yam. Yi akuma akura na se na yam no. Ne bagre se dem. Yeri hu ndo be sa no opi akọ ana bo ni butu bi ani hwe o. Ado twa ga ni petition. Aka ho. Ana bo ni jone ba TEPA police station. Ana lo ko na ana dom de enya atamkoto enu TEPA ha. Akoma FM. Mibo tobo asema me. Wacha oba pemfo na onyim no ti. En wapa ni yema yi akwara ayi ne ba no. Akum ne ba de ba ko asa aka ho. En wono nso wasan twa nti watwa tire mienu. Ya no so kon aka ho. Ena wayi akwala na oh Jesus Christ. Meba movie anasa asemu esi wotepa. So TEPA police station omba more information ni na. Anu police station ma se da fa obo ni gane ko ye. Asa ke kumo mu ha o police station o. Eti TEPA ma hene ko pio so eko hodi. Anya so. Debi o. Abrechi ko na buro keke. Debi tesa brante no wose de na ha no. Ti bo bi antini wo abema oni mi biasa. O nya be 30 years eti etreni nie. Chani yama chani konchen achani bage ni antini ti. Akoma FM. Uni pa no aka kora wa she yama ho. No correct. Eti sesi amena wo kasai die na ekoso okronim. Say yes ni say no TEPA man no mu e ma e say the police go kuma say e be fa ne call because na crowd na one police station or no ma so na nko a na nye easy to tia gas ni na wo enye easy no a wo. This is cook boy ni.
ana president so ma kwa me nkumbu ani bi ana na boss tutu so ani ania ma kwa police station wa nyi Akoma FM a chese kroma no pese o mo chebo anu kuni bi na apolisifoɔ agye no de na ahyɛ police station hɔ so ana police for the jail no esa dia ka bɔ ni like no de obeda ni so na mebo ɔne saa ayi apɔnkye wura no ɛwɔ asɛm dada na ani ni issue na nse de bi agede bi abɔ ni ko bi na de abɔnkye wa nti no a ana no na pɔdo ko wi ya no de second dia abɔ na chi ɔkɔ ne no simple ana oku no etwa ne yemu ya yi ne ba no eta ku ne ba ge ba ko ye ne ko be 25 years say na mebo enti just fie ho no na ye only maame pemfo no ne ba ge no kwa na o na akoto be ma no enti sesi abema no wai am say wa tobra hobi omu ya bu sani sa ko village no wo mo so ba police hobi no na sem ko to village ho je government ya be ku sa police station yo ko kwan no kwa nya yi ni sa ana chesa police fo na atutu tia ga se de be o metimi ede ayi boys na how boys ni police for ni say omu pe kon ya ko inside ko kongo na police so ma kwan Atefo video amubenya hwe picture ambenya hwe na mu hwe because yentimi nyi terrible obolo I will wait there I didn't hold my issue executive fiat serious show Kofi ano because ade no I was say gume say oba wonyem pa etimi ba no so o pa akwala ne yema ye ne den wo se den o ti na go ko na bro abrecha ko na go no punishment no de mama amene ta no etwa ne baga no efulu family no ana ko hye yefunu ni Akoma FM ameba sesia atefo nkoma ye di safe no join ye ne ya as awiro hosem mene tepaman na confirm say ade no asi na ye ne police for ba be kasa sisia na nkoma ye di nyina ne se TEPA uzi kro ne de sen atobra ena owura bi a wose aponche aba bawe ne na bro na wadi aponche ne chi akwa aponche ne fie aponche ne wura fie okwa ya aponche ne wura ni ho na wachi aponche ne wura yire watwa ne ti afiri so te na wapa ne yam oba wanyam na wayi akwala na eda ne yam no ede ato ne nsam owie ya oba no ebaba ewodam pie wono so atwa ne kon ede pa Ghana hefa ne yadroi etiesi police for de no abakuma se ha no wo yini fi TEPA ha na cha se wo ma fa no afri eye TEPA na abrante no wadi mfie be sei wodi wani hu no abrante na irration is don't sit any there no many hu ni ye pass that this one the new record no on the new record fast what you know anyway chese boys ni nyina ye crowd na ono no osi de enti ono an na antiko police station ho ono an de ne fa ngura eto mu chesi no ta no manya no nti ono ne ba TEPA ha da report no police station say objection is everything ono de boni ono ne cha no ono bi ne cha no ono ne si anti oba police station oso obi na atwa ne nsam sekan oboja wono oba police station no moja wono da no na mo ka de police station the ma police station da omonya no yoki ta ko am do police station tam dia ka boss ni cross no TEPA de ko mu kunu Akoma FM obi boni ni ya no ko nwura mu sa be TEPA no de ko police station enti wo free sa kro no mu ba TEPA no emutwen ebe 8 miles na area kromofo na je ze emaburu na pe na bo na omu at what time no mu hu no na omu hu so wadi sa asem no wan faka kwa dara saka kwa mu nya no otomu ni na mu na sa be ti TEPA ha eto omu so eta no omu so kene sa no omu nya no onu mo ni TEPA na go na di kan aga police station ana chese maburu ni dimri kaba intansa na police fo ni hu se wakodi awuse sa awu no na chese aye late krawie
for the case with police station and dominator. Abujanfo asɛm obolo yɛntumi show video bia ano de pa we will not ɛdefo ɔmo mfa nkyɛ me I will not the picture o hwɛ me dey openfo ne de no kura na kofie hu sɛ watwa ne tie wie wasɛ yi akora no wawu na ne ba nso ɔka ho nso ɔno ɛwɔ ne baabi o pia ba na wasa yire ne ku no ei akwatiri mo sum minim sɛ dam no waba na sɛ ya mebo am je akwa no na adwen da ho de hello bema Akwa me say na adwen da ho akwa no o modam le mema be de ebe no akono no mo tira mo ni bi ne bi o de be sana nya sa dia anka abrechi de wa wi wa de dia anka be te no se ka uku no na ni go de koku ni se na munim no okrom ho de to ga no me fa o this case ne bata fa de no yi na ko se enti mu bi sa ya na je zo obi a o munim no okrom ho ana Akoma FM. I'm so I don't think so sensitive about no me ade ade omo ni no fa o fa de omo ni no okay ya beda wase abusanfo ma yenko ne mpanimfo enkonkodi nkomo ewo TEPA because issue no ne ekoso no so bad and so serious. The higher Akoma 87 Pana FM ye be kwa nkobia hene ho ewo TEPA ewia ye ne police ebedi nkomo but ewia se zia ba bia eko no ehu kofi ehu pa obolo ehu because as a the be man na ye no as a movie na sini na nipa na ka me hwe ba we no enye dam part him say they aka ni sua kofi because any pa na adwene mu da bi kofi obi na adwene mu da ho kan pa enye sade no na wo de yemfa ne say nipa no wafom de di kan wotwa ne tie wie e de ne beba otirim am wo say yi opemfo no ne ba no wo say ne yem no wo say yi no amohu akro no so sedem wo pie ba no wo say yire natwa nipa we wo hia senka e ho na na yesi na buoku no ohia ai na yesi na buoku no wo de ne kotuma ma wo say aduane kwa Ghana bai be bo no ho e ka kwa na wadidi saa wi na yayi na firim ma yenne TEPA ankobia hene eni nkomo na mo atentofo na higher Akoma 87.9 FM ni die Kofi Asante eni me mo ache anopain me ju so ebru Kofi nana me ho adwiri me na minim empanin semi wote ne ebreben enra me da se me chia o tifo na asem na watan boss ikra me kra se me gina awose bi gu agume no nana wasi begu nana no mu ye de se yenka bi se me ye wo ebu kwati da bia ya na ye tena se hwe na ye pon sorry arbitration cropon nsem abedan ye no ye hwe ni CSP cropon entem ne a wo ma kasa anti ye boaboa ye ho akona mu na ye nya nantie bukrum se ye se ye nkura no bia so wo ko nyamedu asie mu ho ba bia obi akum obi memportable na ansa na tasem so beba no ye ho na ye konti hene abrantie bi ba ne nkai ebe ka kire be moja ba no ho ba ka kire no se nkrofo bi obi penakun okay ni na yi na the banche odi an mponche kokowe na okokan ya wo mu na okun a wo mu pese wo mu ekuno di oba ye na konti ka kire no se nananum de ekuma sem de ye ntimi nsom nti krachi mesrew so obi pa wakuma yenko police station na yenhwe na police bo na yenko nkochi ni pakro na yene de ye ntimi nkom obi a wa fasika mpo obi akun de ye ntimi nkochi no na che se e ma akwa no ntimi ko di police station se na sa abra no so na wo mo no so atie ho agum adi moto ni ade e pen akwa no so fa kwati kwan ya wo ba kurum enti wodu police station ona wo ma ye pen no bi so kopie ho no na che so mkoye complain say akwawi wakum nipa ana ma wo mu eso akwa no de no ehiem se de sitie no no ampa so nipa dom free bakura na se ai na be gu TEPA ha na nyame ana se de wa mu ni mu na TEPA ma hin se de
sɛbesɛbe nenim deɛ si fa no wɔn mu pɛ na ɛka kyerɛ na nkurɔfoɔ pɛ sɛ wɔn kɔ si police station hɔ koraa sɛ polisifoɔ nyi aberanteɛ no mu ananka wɔn mu nkunu wɔ hɔ a yɛso kure wɔn yɛte bi koraa nkyɛn yɛ a ɛkɔfa nsɛm bebree ba ebi a na ɔno nso koraa kum obi no wɔbɛteɛ na wɔn ne polisifoɔ yi kɔhyia ma obi foforɔ so asan bɛfa ho asan ba abɛwu nana frɛ nana no wɔkɔ kasa kyerɛ nkurɔfoɔ na ntentam wɔbɛfrɛ nananom ma kɔ gyinagyina hɔ yɛ sɛdeɛ yɛtu omu pɔpɔ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo nya abokyerɛ no ɛbɛyi nipa no ba na ma polisifoɔ no nya akwan de akoa no faa ho ɛde no ɛbɛforo kaa san de no kɔ hyɛ baabi foforɔ wɔn ni ɛba ɔmo ho so no na kyerɛ sɛ wama yɛ nipa no afiri police station sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa mob attack no ne polisifoɔ so wɔn ba attack wɔn ne arade no ɛntumi ɛma so ɛnna ɛnna wɔn toto aboɔ ne nsuo nom ne adeade ama nananom bi koraa telephone koraa ɛhwehwɛ fam bi sɛsɛ ne adeade nti ne saa na teɛ nana asɛm wɔ mu deɛ me ho adwiri mi o wankum nipa baako nipa mmienu baako koraa saa nyem ɛne ɛso wɔ san paa ne yɛma yi akwalaa no akonyem nta tsika na wɔde twa no na nta etwa Akoma FM na kwa na nkasa no nso ɛnura na na hyɛ da nya nipa no bi bisa na se a kyerɛ sɛ wabɔ dam pɛn ɛna wɔn de no kɔ ayaresa ma wɔn sɛ ne ho atɔ no ɛna kyerɛ sɛ wabɛtena wɔ sɛ wɔdodo a bibi kan na adwene sɛ deɛ na ba yi sɛ deɛ no sɛ ebi a ɔnum nuro na ne nura so sɛ yɛ den ɔne obi ntimi hu ne sɛ ma ɔkɔ yɛ saa nyambra nsɛm no eti owura na ne yere ne ne ba wuo nyina ɛno a ɔno so ba police station hɔ ana ɔmo nyina ba hɔ bi Akoma FM ɛkyɛ sɛ wakum obi na wɔse na yakɔwe na buru apɔnkye abɛwi na buru na ne banche nana asɛm mpani nsɛm yi mate bi wɔ hɔ da dabi sɛ wɔn twa nipa ti twa no tirima ne tiri ate ɛsa atwa obi ɔtemfoɔ wɔdwane kɔsa n'ase agu fam asɛ atwitwa wɔn nso so asɛm no deɛ ahomte yɛne ankasa koraa nana aka bi sɛ gye sɛ ɔhyɛ da ma yɛayifoɔ no yɛnsoma nkwafoɔ no kɔ kɔkɔyi musuo no ade because nneɛma bi sei no ebokuru na kyɛ sɛ owura no a wɔbaeɛ a wɔne akodi ne ɛkasa na kyɛ sɛ oluku nɔɔma anaasɛ ɔyɛ obi a n'ani afi na ne mfi bebree saa ɛna ne nɔɔma nsɛm no a wɔka no nso wonhu sɛ wɔde wɔn no kasa sɛ wonhu sɛ biribi saa wɔ hɔ sɛ n'adwene mu ɔwɔ adwene mu haw ana biribi ɛsɛ sɛ nyɛ sɛ woka na obi a wɔn kasa adeɛ sei na ayɛ no pɛn ama according to wɔn kɔɛ sɛ ne yere ɔno ankasa ne yere ɔwɔ ano maku no nti ne yere koraa dwane kɔ sirim ne yere dwane kɔ nana ma mfɛnsi ana yɛ ne apolisifoɔ nkasa anɔpɛ yi yɛma yɛ nyinaa yɛ ho yɛ akɔ yɛda mo ase yɛkɔi deɛ madawoma yɛda biara yɛpɛ asɛm wɔ radio so a yɛana ka yɛpɛ deɛ yimpuntu asɛm o tapa baabi a yɛkɔ n'anim fa no boa kuro no kɔ n'anim pa nti nsɛm ba nana no yɛana ɛyɛ ahomete paa nana adu sɛ ɛni sɛdeɛ osi ɛboa tepa man no yɛ nyinaa yɛ nim nneɛma pa ɔyɛ na ɔde boa asanteman so nti yɛkyia no yɛkyia tepa man hene nana wedi anɔpɛ yi mame na wase ankɔbea hene abusanfoɔ ankɔbea hene ne ne kasa yɛ no ha ya Akoma 87.9 FM JB it's so sad on Facebook page videos and images are more no and na me share this lawyer and any kuna evangelist we are who semi and tepadie ebebom
na police say regional police Gordon say in fact Gordon say or could leave. Okay. I think waba. I think we resume until only update on that. I think we drew office crowd OTT say akos over the way. But the evidence is so terrible. But you better police TEPA, yes, police yes, for TEPA. yes. Now, yeah, exactly the situation because said the idea ni see kono, but onim I know some. Kofi, I know some say urani ibijano. Kofi ade. So about them. Kofi omo odam. No. Kofi omo odam. Yeah, when it is medically proven so about them wokunu kwa. Kofi Ghana the only defense for murder insanity. What about them? Kofi as at now. Na nipa wotumi ehunu yansa. Oh. Afase kai. Me say the only thing na nka esenke ebetimi aboa say boys no. Kofi o me ba. Ehwa na nka omo so ye de. Ayo omo de. Abrante yesi wabodam a. Adam wa kwada ka kwama ka mo no. There be wabodam. Akofi obodam sese. Abodam for nem guru an na kwada ka ma. Kofi ti o. Ka ka ba omo ntimi to you show ta ko atam se kan. E de ko bi fie. Akokọ papai no. Atwitwa no. Dey na chese wabodam. The lawyer ebe prove say wabodam. And that's all. Then the system will not be fair. The system. Oh yes, the system will not be fair. System will Anka system only defense for Sanyama we on nanti yo and the court of your home. Na bodam ni nanti. Let me tio. The case of bodam. Let just say no bodam ni nanti we bodam ni nanti. But that's the stance that nipa no or say wabodam pen. Tio almost wabodam pen. But for now ne dey adwuma kokoye no na just o more than because na na kire say sa dey we omo di kan nya notice kran sa na sa dey we besi unim JB any normal human being entimi yes Kofi but me hwe ba bi say ho wo say de Ghana ye gya abodam fo gukrom eno ne yasem no e ho na me hwe o so we need to look at say de yes ye gya abodam fo gukrom abodam na busuafo oba ye na kese na busuafo ehwe control ye gya ono kwa no check aswo eti because system ne nye aswa say master home yo hoyi anu ye Mr President ye betim do makogu ho akwala akra e bi o dey akra but just ye ne konkran we live in a country obia system ne nye say ka system ne ya ka bodam fo we no obose be pe be ya mo no mugu wote o memu na anu obi nya asem na o ka se wo mekun a kopa ne chew fufuto ema ni obekun akun kwa obepa ne chew asevu na ye bibi e fa ho this is the country we live in the on my no it's ye new level a say ye dream say your politician na say system no e protect you what Ghana ha JBA sonso ho wonu obi nya asem no ka say wo twen na abehu fa nchen na kɔ no ho me nua mesrew e de na wuhia ma me peto e ma wuni wo gigi wanim na obi kun ne wo kun kwa say we yes wo abodam anodin wo kun kwa e wa no de Kofi wo say me de aka me de misusu say wabodam de ye gya no asa no sa ba be eti ye nku no Kofi ye mpo ni tuo free ho emra no so ma kwan sa Kofi serious Kofi no I am murder yes murder na so twen say ono so bi ayitimi kuni bi Kofi say ye wo but Ghana since 1992 and America no Rollins crowd ono no ye military ayi no onku obi ada yes onku obi ada eti could be sentenced to death ayi ekueme sa anyom ayi no Nigeria sa ni kunu no yes he's been sentenced to death. Wow. For by hanging. Akoma FM. What I say? Akoma FM. I mean, Ghana, you will never what death goes so. Yes. But execution in your mind. And when the president be anya ready so be sign. Eti we oba be prison. Ni afufu time na di. Ni atuareka. 0322498035. 0322498036. Enable you dealing with stories. Ya hwe say the nsuo. Ayira fa o my Ghana me ahodo. Nipa be mienu na awu from central region to Kronom ya ba be hwe accident osofo evangelist Augustine Chum ne yire a video na wo hwe on Facebook page that for live Facebook page very sad and ya ba be hwe boko nipa ategu boko krumon trenso a prepra memportable nipa na ma residents are scared a looming reprisal attack and eba and we all watching and paying that is the Akota part owura was say aponcha be we ne banchi na we di aponchi ne chako aponchi ne wura fie
okoya aponchini wura eyire ena ewo ho waku oba na twaniti wapa ne yam achese wasan ku ne baba nso aka ho. These are the issues that not pay they are discussing. Portable. 0322498035 0322498036 0322498037 and 0243114497. Good morning. Good morning, good morning. Yes, I'm in your Abini. Me ba your friend Mike me kaza free ti so nya bana. Portable. Obagovi enere me ra wo pa o. Afra. Me ra wo pa ga story a wo de ba ne anopa no. Me tell me awo kura ya abrante na awo kuma free for na wasa ya para no kura cheze. Because and this ya o mana e mu no dangerous o. Se wo ho anu so. Because o be ku na se wan jania. Mata o be ku kwa we